bibia ekosa de eseko empanimfo no haba ne nyina nso no wo munya enwura inside bi mo awo akire wo mo cars mu ena wo mo nso afro stage no nso no etete ewo ho a ya introduce bi mu a wo mo atena se na ke say event na nkasa no sabe ya jomto na hyaase no na final speeches ebe hyaase na eno nso atimi apa na your final rally and until we anticipate say ebe call late into the night floodlights no and unfortunately event no anko so stadium ho ya ka say bia ade san enkane an betumi aboa wo mo ye no directly opposite stadium no ho no floodlights no ahoden entimi enru ho enti enya ade a floodlights no betumi aboa but probably no bia na panimfo ayen hyehyeye a ebetumi aboa 1 minute bia nso no na police for helicopter enamu
1 minute foforɔ biara nso na drone nso ɛna mu a kyɛ sɛ polisifoɔ ani a ɛnam wie mu ɛhwɛ sɛ biribiara bɛyɛ asomdwie no ɛyɛ n'adwuma uduru ɛyɛ crossroads no nso so a wohunu sɛ polisifoɔ no gyina so MTTfoɔ gyina so a kyɛ sɛ obiara ɛhwɛ wɔn directed traffic but giving priority to wɔn a ɛba event no ebi sɛ nnura anwummerɛ wɔn di kan de baa ɛbɛto dwa kyerɛ sɛ aha no sɛ wonni adeɛ a emu ɛden anaasɛ wo kwan yɛn ani a anka fa kwan foforɔ enti wɔn a wɔn aba ne nyinaa wɔn bɛfa ha no na kyɛ sɛ ne kwan a ɛsɛ wɔfa so a ɛno no enti wohunu sɛ party mma no bi ɛna wɔn nso ɛretwa mu a kyɛ sɛ wɔn ani agye obi aduru ha na wɔapagya ne nsa tea baako a kyɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ number 1 no a ɛna ɛkɔ ɛde ama wɔn sɛdeɛ ɛkan no ɛnkyɛ ama brako bɛsɔ mu ɛwɔ ha na mɛtumrika aduru ɛyɛ kyiniyɛ ɛfa mu hɔ efisɛ hɔ nso afei ɛna ɛgya no ɛkeka si ani na yɛde ɛhɔ nso ɛdeɛ no ɛde aba ɛnɛ no wei yɛ TV baako broadcast bebree party wei de ne nam ha wei de ne deɛ nam ha ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yɛma obiara yɛ ɛkɔ so baabiara na ɛnam sɛ on the ballot paper sɛ yɛhwɛ a deɛ ɔda soro ɛyɛ NPP yɛhwɛ aseɛ afiri ha yɛfiri ha na yɛtoa so akɔ number 8 ne akɔhwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ ɛhɔ nso na yɛde ɛhɔ report no ɛde abrɛw political parties ni bi ahyɛ aseɛ declare support that is what I'm thinking ɛno no yɛduru ɛyɛ NDC hɔ a yɛbɛhunu wɔn a declare that support sɛ ɛyɛ the whole party decision and as executive baako anaa mmienu bi NPP hands on there will be some surprises apart from mpanimfoɔ no a wɔn adi kan announce sɛ wɔn ɛna ɛbɛba abɛkasa no I pick from the ground sɛ nneɛma bi bɛsisi a ɛbɛtumi ama ɔmanfoɔ akoma aba wɔn ho last minute no obiara ɛpɛ sɛ wɔtumi ɛpere dɔm anaasɛ wɔtumi enya nipa a wɔn bɛpɛ n'asɛm na wɔn ato abada last minute campaign there ɛyɛ ana ɛyɛ very very critical paa wonam kurom a bra yɛ ba nso no buses no sɛ ɛkɔ na ɛba
Osha say enye NDC a na NPP. Enye NDC a na NPP. It's ene no obi ane ne reason a wode eba sa both NDC and NPP wo mo final rally si ase. Enti the ekoso ewo ha no no. That's ye twam say won say aye empty. Ekofele aba sa pepepe na ekoso eba na empty. Ewia na asan akọ na akwa nipa no ebi na ode wo mo aba. December, we shall go out
We shall cast our votes. We shall protect the ballot. Nobody will intimidate us. Nobody can cajole us. Nobody can fool us. Why? Choboy! When they bring their money, take it. When they bring their rice, take it. To come and vote for the NDC. Let us send the elephant battle to the bush. Choboy! Hey! Choboy! Hey! Ayawasu West is coming under NDC on the 7th of December. Hey! Remember the next coming under NDC on the 7th of December. Greater Accra, we are sweeping it across. Yeguso ewo Madina ha ayede live coverage bro. Speeches and ashasiye just like you can see. Looking at the way things corner, I likely say Omobewi earlier than time and not anticipate say Ansha Ebeko very late in the night. As you see, I know who say speeches ashasiye was stage so and chair man Ghana flag. I don't know. Many people to understand why when we view the NDC flag, but we view the Ghana national flag. Na yedi and Komokaka Ashe. But oh sha, you do studio at the wedding komo. Looking at why the NDC chose this venue and why the NPP also chose the venue. Yedi can echo, we'll definitely be bringing you some updates on that. And to Sabri, you have sign a stage, so na ya first speeches, bano ebi na fe ya sign aba na ya babe mao. Komo tuya kakra, yani ni pewo hani bi ebedi enkomo to understand and get the mood. Said the Niema Echo Ewaha. As I speak now, dear, it is very interesting. It is getting very hot time, non so echo. Looking at the setup, I see some lights. Uma provided some lights. I won't say much lights, but I can see some lights. Meaning, sir, and Kania as Uma provided. Yes, yes, it is likely, sir, program to me at travel. Akwa Numeric Accra. So say no abo and share how things will pan out. Abra speeches no air corner. Sabre yabasia ko stage no so na yafa speeches no a eba no kakra na fi yasan aba na yede nkontwetwe aka no atumi atwa so nti yasan enko stage no so ebio. Children of Ghana, if you love our family values, if you love your faith as a traditionalist, you know that we do not support homosexuality. Napo must account for the money he took from UNESCO to introduce comprehensive sexuality education. But we have to ask why he has not taken a stand against Akufo-Addo on the LGBTQ matter. On Saturday, we will vote